Consent for more feature mo November bosomini mu arehusem bi esi wa Aowin potem honom na nananom atrankonwa wo honom mo de nsam mutudwa kyerese na yetututu ne course wo na free brasa tututu ne course menam so kwara manipa be nan free mu afoforo bi prepare no amenhu da bo manfo wo no te Aowin potem nti wo strese posim penifo nhwe na wo manfo mehye honom ma na bombo ho nsam nkoye se be obi bia na koma etuo no na koma besan atone Omanfo bekaye a obubobo so me de toso ensia wa afempinu ne aduonu mienu mu etotutu okoso ewo Aowin traditional area ema nipa nan ehwere wo monkwa bebrenso eprepraye efri sabre no traditional council no ekyerese abribia won sunu gugem esanse wonim eda enipa bonfo ebetimi asan abebiem senti nsemtwefo nhie mu a woye wo enchi na nana enokopanyina wotoso miensa hena wo new year akase tudwase efri sabre na nko onim sempanifo beyere bambo mama wo mo nanso ankoba ne sa ne senti obesere bambofo se ye pese omampanyin ne omananso te se de kwaso bruiser ha na onwi ha na enyefe na obi asu no wo so asem kafra je wo ye kraman ha obetena se mo so de aba bomb ko achi a me sim just what bomb ko achi na owi a si nti eye security aspect in there is very poor over here. Enwachi auditu just say isanse sabo nfusem ye kwaso ya ahensem nti obesere se asoye ehwe ahensem ene esuma hodo so ena afi judicial committee entena se no hwehwe sansemi mu ema wo mo tinti no omo fi se be onyo ohene nti de omo pe na omo ye asem nso no it was 2020 ana ekodi national searches nti anka omampanyin abampanyinfo omo hwe na omo ye na nanom omo ti asem nso no ni die mu kwan so omo nan mo moto na nka omo hwe na babia no kwada bia no omo mfanto aso mo de to na say traditional council sorry jan nan so a fi say sa basa se we nyina no to betwa na no si yepe ena ahemfo bi nso ene nsama wodo bi etodwa ade na ha adampan enti ni yepe se omo ye man insecurity agbere yepe se omo ye ne se si omo stay no they are still investigating if so omo investigate dia omo fa security ni bi emra hifia no mo be boban because see yankofo na mo ha kra no mo even mo ye atu hu ache aduma mana no see obi ya nia mo nhwe ma asomdwe emra asomdwe na ede yepe na wo ma ya chi wo mo na yepe bill ma mo esanka no ye ma kwa me ye ma mo bill no mo so pi enfo ayi dem fa